Right, and now you kwada yanko classroom ni yanko suade Sɛdeɛ ye kano eni raise your Ohene and Jagri Boaz join me. Ezi. Ko ati say. Matche. Ya Ohene wa. Ohene mboko de. Adom arakwa ye ho ye. Ye da nyame ase. Honorable CJ ene de keze. Na CJ fem honorable. Akura. Asa uche honorable. I said nomination say nominate appointment. Oh, Maybe say wanya bia na. Mama so so bayan kakra bi. Akira so kakra ka bebo. Boss ene de ni nsua. Sɛdeɛ wakofa abai akura yɛse ɛto ani a na to ahwene adenti na ɛkasa asɛm ɛnte sɛ ɛka ni ana aka ehwene no kyerɛ sɛ wɔn nyina bɔhye wɔn nyina tefaako wɔn nyina wɔ onipa ɔdasani anim na Sɛdeɛ to obi ani sɛ anwea bi akɔ nani ana sɛ ngusi akɔ nani anani ɛpro nsuo na ɛnkyɛ bu sɛ ne hwene mu tafrakyɛ enso ɛsɔne nsuo ya de babrabo mu a yɛ busua baako asɛm si ɛwɔ bɔku na so me de metenkran fa me ho a nsunsuanso bi bɛka oke bɔku yɛ baabi a edwa kɛseɛ pa wɔma nantwie mpɔnkye nkɔmfam no ne ade sɛ ntɔkwa asomdwe ni hɔ a ahyɛnkafo kura suro sɛ wɔmkwakofa ɛmo afiri hɔ aba ɛka ni a na aka ɛhwene ne bɛ no menkyerɛ sɛ no wodane de ba nipa brabɔ mu asɛm bia ni hɔ a ɛmfa nipa sɛ sɛ gye toro bia na odi akaka bensam kakra so ɛmfa me ho ade nam ne ho atwitwiri ne ho ma ne ho nyinaa worɔ zigye sɛ ɛmfa me ho na wode dua bi so yɛ mfa to ho abaanoma bi ɛfa akyekyedeɛ ɛne ɔbɔmɔfoɔ no a ɔkɔ wuram na ɛsamfa to sɛ ofruntum dua si hɔ ɛna anyi na ayɛ from ɔne ɛkyɛ sɛ ɔntigyae aboa batu pra bɛsii so kasa bebree ɛna aboa kyekyere da aseɛ ɛdidi na haban ne ne manema sɛbe ɛho hia nkrɔfoɔ ɛna ɔse agya ofruntum ne adamfo yi ɔde asɛm bɛbo ɔde ɔhaw bɛba zo na aboa ketekete wei ɔyɛ ne dede ɔbrɛ ɔbɛkɔ kan a wampene ankyɛ ɛna abrante wɔ abɔmɔfoɔ nso bɛbɛduru hɔ ɔsɔne taya pau ɛna kuma petipre sɛnka petipre po de ɔyɛ aboa ketewa na fehwɛ ɔkɔfa no hu sɛ sɛ ɛnwa egu hɔ sesa anwa no ɔbɛhwɛ aboa kyikyide na ɔhui nti na mmoa na dɔso na dɔsoa na dɔso nti ɔbɔ bɛdɛ no sɛ ɛbɛyɛ na bɛdɛ no ɛbɛkyere kama ɔde sini ti so a ɛnko hodwohodwo ha no ne ɛkɔbaeɛ ne sɛ ɔhwɛ fruntum no ho no hu sɛ matatwene ahoma bi yɛfɛ no matatwene wɔ ho ɔsɛ matatwene no na ɔde dadeɛ twaeɛ ɛna ɔde kyekyereeɛ ɔde dadeɛ no bɔ matatwene no bawu no ɛka fruntum no fruntum sɛ na nani ase nusuo brekɔ no fruntum yɛ dua bi a utwa nsuo firi mu ba latex eti ɔhaw baako pɛ na ɛmfa me ho baako pɛ no ɛma aboa patu pre wuye ɛma nwa bɛyɛ edu yɛsesa wɔn yɛfa akyekyedeɛ yɛte matatwene homa ɛna fruntum so nya ne deɛ sɛ mogya etu no asɛm bia ni wiase a ɛmfa nipa afuto kɛse pa mo na yɛsɛ ansa na ofuntum bɛnya nuwo na efiri matatwene ɛno koraa na manya maka no matatwene ɛta fa ennua ho ɛyɛ homa a yɛdidi dwuma bebree yɛde nwu adwoku yɛde nwu nkɛntɛn ebinom koraa de yɛ kenkyɛ no ne manema na ɛfa ofruntum ho kɔsaa na so obi ɛkɔkɔte ɔde sikan bɔ mu a na etwa dua no so yɛ dua medical ka sɛ nsuo ta afiri mu papa nkwadaa de yɛ ball sɛ wahu latex ball no na de bebree fruntum emu nsuo no amai ball wabo bi pa pe amai ball ya ba nsuo no timitia bi wɔ hɔ a na dua no mu nsuo atia sa sɛbe na owu aba ansa na fruntum benya ne wuo no ne firi matatwene ɛmfa me ho de ɛyɛ musuo ɛbɛfa ho dako bia sɛ yɛma ɛfa yɛ nti ɛnɛ sɛdeɛ ka na ɛde bɛsi ha yɛsua adeɛ nyinaa na yɛsua aka nkasa sɛdeɛ ka na yɛsɛ sua adeɛ ahu sɛdeɛ ɛbrɛ yɛwɔ sɛ yɛbu bɛwei ne sɛdeɛ wɔ sɛ yɛde no ɛtoɔ ne adeɛ nti na deɛ no ɛde bɛsi asigye sɛdeɛ ka ne nie ɔmanfoɔ ɛma yɛn wɔn adwenkyerɛ wɔn akyerɛkyerɛ ne wɔn bibi biara a ɛbɛtumi aboa sɛdeɛ ka ne nie ɛsi ɔhene yɛda mu nyinaa se